makwaba e de ba Loyal News Ghana so ebre aso se ewia prento bre kase a yensaka na nsamufo aboabo no kroje de ba sommo se ewia prento bre kase ensem bi edi akotre wo mu ene se eye otumfo brempon na Kofi Frimpong e de afutua magana fo nyina se yele se wuye bibi a eye akra adekro no kakra afen so eye primate SK Adofo akachra Ghana fo nyina se letitiru ni asofofo se ohu se vision na wo de na ebomu no eba ekwan a obefa so achechire mu no eye ma nyansa semka kakra emrem Samzo na yede mu kopie eye bosontwe oyeko a sukuu dan ya nkura ni komu no atete apansam se kontebi ensem we eni afoforo bebre ka wo na yede baba somwo se Loyal News kase enyumeku aso ya sere ye Cautious Enterprise so we small scale miner da biara open ne be biara wunya e wo small scale mining mu de so wani kire eye Cautious Enterprise eye mansu tontokrom ho na obutu a wodi ni nkui na matrufo iso na bibi bia kire wadwen bia ade na ntwetwe nkomo e ho 0540 449802 na afenzu so Anazisa Enterprise mai vazei mamun jai mukuru no mukra o monchu o monfo monkopi eye Anazisa Enterprise edina ho do be na mope monkoi mututu pika na monko na vazei obesiesie mu ama mo ho efefefe na mukuru mu ankofa ya omo site check ni wo mu ampie pre Anazi e wo 0553 287884 ye twa ye ho aba ye ba edikasiya ni chire mu nyina e ba basom Mema makwaba kasiya mi amidi ho chiame midini enijie afei kasiya no inchire mu ni asenti daw hene eye otumfo brempon na Kofi Frimpong abebio e de ababa tudwa se yele se odasani se wuye bibi a eyanka adekro no nka fosie kukuo mu kakra na se echire se utimi ye na se yeyi a weyi apie abonten so ama amanfo so ehu na we de wuye obi hye bibi ase a no de baba to abonten se ene de se bibi mpulo obi di mpu opesa mansen nyine wo se esa entwe yie kwa eti se wo na wo ye bibi a fesie kokuom na de nsem we nyina atudwa abra Loyal News kasie ye bopiri no yenkoi yenkotie se de nana eti bi kire nsem no mu faaye ze afeni yesimu yanko babia nti okuani krampo na nkobeka se ohwe nyankopon BBC ti biguso bompae yesi nyankopon se afiye esimu twedi ampo nyankopon beboae enyuma esie ni so netimi ayo amadawu ababaye oman ababaye kuru papa ama asanteman ne baabi asanteman kopim biara no obi ade nani ababehu dawu na dawu ayede dawu ayefe ama wiase nyina so hu fidi ya afi na hase nti efe na mguso a me hye ho no ma me de me ye niema nti brese me bepie because eni kwaso pepere ho kase na ne kire ya so o bize ne bizi na ama nkofo ka se we trofo nti obi biara a obobra biara wo ya ase a wo hyase wo bibi nti no yentwa kasiya ne so yentwa kasiya ne so dia ne de mu kwa kopie mu eye Kumasi Suntreso
Na sɔfopanyin a wɔda the Church of the Lord Brotherhood ano Primate SK Adofo ɛse on the ɔgyegye vision ɛwɔ hɔ paa na sɛ vision mpo ni hɔ no ma ɛma ɔman bi si apɛne na vision no yɛwɔ mu mmienu ebi wɔ hɔ no ma ɛyɛ anisuadehu bi a wɔankasa no wahu a ebi a wote hɔ no ma wo se ebi a afiwe 2026 yesi mu a mepɛsɛ mesi dan mepɛsɛ mede me makɔ suku akɛse mepɛsɛ meyɛ wei ɛna ɛwɔ deɛ wokɔda nso so a yɛyi kyerɛ wo ɛyɛ adiyiye nsɛm a yɛyi kyerɛ wo aya no wobɛhu no wo dan yɛ ma anaasɛ bi asɔfopɔn bi na Nyankopɔn yi bi ahintasɛm bi akyerɛ wo na wɔse sɛ weesei no sɛ ɛba saa ne sɛ asɔfofoɔ no sɛ mo interpreti anaasɛ mo kyerɛkyerɛ mu biribi a Nyankopɔn wo ne Nyankopɔn di nkitaho no wɔka kyerɛ wo no sɛ wo kyerɛkyerɛ mu a ɛyɛ a momfa nyansasɛm ka ɛnto ho kakra ɛsiane sɛ ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛ bɛwɛ a bɛkyerɛkyerɛ mu no ɛma ɛde ɔhaw ne nkɔdaa na atiri bɛgyae nipa no so sɛ bi a wosɔfo wɔhu sɛ bi a obi ba abɛwu asɔre ba bi ba abɛwu na adeɛ kye na wokɔhu na ɔsɛ wo ɛnam so da yɛ na wo ba abɛwu ɔsɛ yɛnyɛ ne saa fa kwan bi so nyansasɛm ka bi so ne fa ka kyerɛ nipa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa no nso ɔnwiinwii anaasɛ sɛbi ayamhyehyeɛ bi kora mpo ma megyae ne soɔ sei ɛna Primate SK Adofo ɛhyɛ nsɛm no mu ɛfaeɛ Meshiamo, na me bompa yesre so Nyankopɔn nadom ne naniwa kronkron mra wo mai so na wo mai ni sanse Christopher ye de ho ahoa yo se wo de kosoma horo a ye do so chen osoma aka no nti na che se ehira ne wo man a Jacob Nyankopɔn ene ye nyame a onyame ye de ho ato no so nti wo ye no kwafo a ye ne nam oni ehwamoda na anam so mabisa ma 70 mama ya no simple Bible no kire say podcast was say where there is no vision the people perish say nipa no ni ani so ade ho a oyera na so e basa ani so ade ho no ewo mu mienu ani so ade ho say honhom ani so ade ho a nyame makwankyere de ebani de kine besi ni fa benkuma na se nifa esan wo onifa so anase wanim ntintin so no ama wakwankyere ene wani so ade ho a kyerɛ sɛ nipa no ani so ade ho botai si na ni so a de opeso wɔyɛ eno so yɛ ani so ade ho nti me kasa mienu ana me hwa kyerɛ no honhom de ene nipa de yɛ ani wɔ so ti honhom de no ayɛ kyerɛ honhom akwankyere ɛna de nipa na adwen anase na nka say resolution. But the scripture proceeds this way: where there is no vision, the people perish. Naturally, see, near Niswadi one, naturally, and Bisi Basa. There was only Panya and Niswadi one, no 200 among. And I Niswadi home beings were home and Niswadi Yami Makwanche, not what 200 among. Now, sir, and come share a bit more. Primate SK Adofo ɛna yɛte ne nka no yɛmɔ wura ɛwumasua nsɛm wɔ sɛ wokɔpie ɔyoko a ɛwɔ bosomtwemɛntiri no mu a sukuu dan mmɔfra no kɔ mu ɛnyɛ atetea pansam sɛ konta bi na wei na ɔmanfo wɔ ɔyoko abɔ no mmɔ ɛmfiri baabi a ma na ɔman kasa de ato wɔn so ɛyɛ ahemfofoɔ kyerɛ mpanyinfoɔ ne ɔmanfoɔ ɛwɔ ɔyoko kuro no de ato wɔn so sɛ ade na yɛ ɔman kasa deɛ sɛ ɔmo gyae ne sɛ ɛkɔkɔ fa ɔhaw bi aba a ɔman so na ɛba abɛtɔ nti ɔmo de ato wɔn so ɔmo siesie sukuu na sɛsɛ ɔmo akɔ wɔn anim a ɔmo akɔ nkodia akɔ wɔn anim a yɛ bia ɛsiane sɛ yɛsi baako fɔre ne nsa ɛnso nyamea ne kata nti no sɛsɛ ɔmo apem sɛsɛ ɔmo so ɔmo hia mmoa ankorankora mo a mo nsɛm wɔ bie titiri mu a mo firi ɔyoko kuro no mu sɛ ɔmo a ɔmo wɔe na wei no ɔpanyin bi a wɔdi anim
ɛyɛ Kwame Boakye ɔno na de nsɛm yi babɛto dwa ɔse ɔsrɛ ɔkoto srɛ sɛ obi biara obetumi aba wɔ mmoa bia ɔmmra na ɔmɛhyɛ wɔn ase ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sukuu dan a ɔde asi wɔ so sɛ ɔbɛyɛ eyi ama ɔmokoro a akɔ mu no obetumi ayɛ sei ɛna Kwame Boakye ɛde adesrɛdeɛ no ɛtoo amanfoɔ anim moma yɛnkɔ na yɛnkɔtie. Yedi nka efrem oseju. Anabo yanko. Yedi nka efrem oseju. Kasa masambere ma. Na adamu asese ena no pay. Watu ame se mu pese mu hunu. Ye koso wo ikroma. Se papa oboni. Nyame anim nie. Efi se me befa asambere ma akonya na de. Na me committee for the ntutu egu akwam ama basabasare a ebebi a atwam ne koso ne ade nyina no ne nyame adom ne nyina brase na brase no nso no memfa animunyam no ema me ne me committee for nko a na ne mpanimfo ne kuroma ne nyina eka ho MC Honorable Joseph Amankwa ene MP omu nyina aka ho ene commander owaha the petrol team omu nyina aka ho no maboae ama kuro no emu adwo ama kuro no afa ne ntemapa efra Na miwie kaseɛ no na yɛnkɔpie mu ɛyɛ kyekyere honum kyekyere sɔfo a wɔda True Believers Bible Church ano ɛyɛ Emmanuel Ade na ɛkasa wɔse nipa ensɔre nkosi asɔre dem de bia hiri baba wɔse ɛyɛ a momfa mo nsa ɛnyɛ adwuma ɛyɛ a monyɛ adwuma na sɛ woyɛ no woyɛ adwuma kakra na wɔbɔ mpaeɛ ne Nyankopɔn atɔ no bosupa ɛde agu ɛyɛ adwuma a woyɛ no so nsa no adwuma no so na wodeɛ da bia wosi asɔre dem na hiri baba saa first na man na to free so sɛ yɛgya yɛ o sɔfo sɛ yɛgya yi tifa wo nsa yɛ adwuma na sɛ wode yɛ adwuma a na sɛ wobɔ mpaeɛ wode mpaeɛ ne taato a Nyankopɔn ahwɛ so de emu nhyira ne mu nepa no ama wahyira wo nsa no adwuma so na gya da bia hiri baba sei na sɔfo Emmanuel Ade ɛto ansɛm no so ɛfaeɛ afefufrom aseda ana edikan yɛde bɛma ɔbɔ adeɛ de ɔbɔ soro ɛbɔ asase sɛ ɔnam ne tumi ne ne mɔbruhu so wawoa yɛn ɛde awura afefufro no yɛfrɛ me Emmanuel Ade ti deɛ dodoɔ na frɛ me ɛyɛ Kwaku Emmanuel a mɛwɔ kronom kyekyere odu Bible school a Kwadwo Abra junction so on na wawuram ti unya du hɔ no ka sɛ wohwehwɛ baabi a gidifoɔ na ɛwɔ no True Believers empa abo bia no na ɛyɛ saa bia ha na yɛtia sɛ yɛdi nkɔmɔ yi na afi foforo a yɛwura mu yi deɛ yɛsrɛ ɔman ba bia ne sɛ ɔman ba bia bɛhwɛ ne nipadua no so yie na ɔbɛma mpaebɔ ɛho ahia no fisɛ afi na yɛwura mu no sɛ wobɛtumi adi nkonim wɔ afi no mu a yɛdi kan ahia ɛma wo mpaebɔ a wobɛbɔ ɛne adwumaden a wode bɛsi w'ani so nti obi biara ɛmmɔ mmɔden sɛ ɔde mpaebɔ ne adwumaden bɛsi n'ani so ɛwɔ afi no mu fisɛ wontumi nka sɛ wobɔ mpaeɛ nko a abrɛ a wonyɛ adwuma fisɛ tetebrɛ na wonyame tɔma na firi soro ma wonipa ɛnɛ wonyame ɔntɔma na ebi mfa ma onipa biara nti gye sɛ wonipa wode wo nsa yɛ adwuma ansa na wanya wano aduane sɛde Bible ne kan wɔse ɛnsa a ɛnyɛ adwuma no ɛnsɛ no adidie nti ɛsɛ sɛ wonipa biara de ne nsa yɛ adwuma a ɛyɛ papa na wanya nano aduane nti afi ahɛsie yɛsrɛ onyame ba biara onyame sumuni biara okristoni biara sɛ obi biara ɛhwɛ na abrabɔ yie na ɔhwɛ na kwan ɛne ne ntotoyɛ biara abusua kaseɛ no nyinaa asi na nnwumakuo ɔmoboa ɛma yɛde kaseɛ yi ɛbrɛ mu ɛsiane sɛ yɛsi deɛ ɔpotɔ ama no afɛ no wɔngye sɛ ɔde bɔ buti no ɛyɛ Portius Enterprise ɔtɔn small scale mining ho nneɛma nyinaa bi
manzo totokuro ma hɔ no ɔwɔ ɛyɛ station hɔ no mo information center no station information center no ɛhɔ a na obutu a wɔdi ne nkui so open small scale mining ho nneɛma biara a wopɛ bia papapa agye a ɛna ɛkɔkɔ pie mu wɔ ɛyɛ Portia's enterprise saa nso so na ɛyɛ Anazvista enterprise yee ma baze yi moma mo kuru no mo ɛmfa mɔkyi o ɛmfa ɔmo side check empie mo nso mo dress bi a oye mo ntwi mo kuru no mo mo nso wɔ nsa na ɔmo fa mo kɔpie ɛyɛ Anazvista enterprise na enwi ahodoɔ bɛyɛ na wɔpɛ enwi bia a wopɛ bia Anazvista enterprise bɛma obi obesiesie wo ama wo ho ayɛ akɔnɔ wo ho ayɛ fɛfɛɛfɛ na wo kuru amfa w'akyi amfa ne side check empie yɛda ase sɛ wobɛfollow yɛn ɛyɛ yɛn TikTok Loyal News GH na afei nso so ɛyɛ yɛn YouTube channel Loyal News Ghana na afei nso so Facebook ɛyɛ News App GH na afei nso so wakɔ yɛn website no so ɛyɛ loyalnewsgh.com na article bia news bia wopɛ bia wobɛnya bia kan yɛ hɔ mɛda ase sɛ wogye berɛ yɛda crew no nyinaa ase sɛ mo boaeɛ ɛma yɛde ɛnɛ kaseɛ yɛbrɛ mo medin ɛne anigyeɛ mɛda ase yɛbɛsɛ ahyia kae sɛ medɔ bye bye